abusua ho ye de me so me ho ye me edi am yeso ni tekotego gina ya Adom TV Nkuranhyensem na me de brawe na nse nyina ye kan wade ho nsem obi sasa adantia emme bebre akọ woni wuo mu epo eda mental hospital wodo esa wade boninti emme bebre ada na akọ insafo esa wade boninti nkwada bebre na asai omemu a esa wade boninti na enioma ede kwa ware mu a enda so ede kono a enyanti ene ye na ama ware tete obu a oseme ede hye mi fie die menka sorry hwe when I catch the war, can anyone think that it is true today that people do not say sorry when they hurt each other? When you be warrior, so any papa said then, to be a befumo, we be fumo, ukru be fumo. So baby or only casable why any so be cancel I can't preoccupy. Sincere apologies and forgiveness are crucial in healing any marriage or life. Simple ofumba enuhu kese ne achopa ehu hia. Yeso we de mere no man pa na chokwa nya hwe o we de mi kunu de otema se da bi. Bo modian na se wo ka de enye. Na de enya be me wo be fre wo ya na ka che se onim. Man sheda na me ka asem boy efiri mu na ba ye de. Na mu fa che me sra o manye ne yie. Love means learning how to acknowledge your mistakes and taking responsibility and asking for forgiveness. So who say nipa enfumu ho. Nya person be nyene nyina de beko yie. Enti no bomoden na empo esua chopa. Ebi kwa ware mo gidi se ware de nya adwuma. Oh, aware de love is marriage. Marriage is work. Marriage is a long-term journey. I went to tin. Say mode awade na asem eye ne sombo mabrabom. Your marriage must be your first priority. Say ware no sombo ade nyina mu. Na ukunu yire ye wadanfo ba kope. Eno che say woni namfo ka ukunu ho. Ba ukunu be your first friend. Na yire are your first friend. Thinking and acting in love ways can be difficult. Say na pe bia be sorry first year, second year, third year, 4th year, kosi 10 years, na wo do adi ya na edi ne ho enye di hwe eye adwensakra bi abesakra kasade bi abeka eye adesuade abesua e bi eno na wo yi ukunu aye ni ti a watwa wo kire betwa hwe nanso a kwadwo de nanso ya befu na na ne agine tim e bi atare hyemu ofi adwuma ba kwadwo yi atare mamfa nkoto e ana wo yire kura bag wo hia ne kwanso age ya na adwun yese wo yesa yese wo yese be kwado nto ana kwase ada bi odo hia obrase na adwumadene nti tuhusi wo se obe adwuma ama wo yire na oso ukura adwuma ma ebi ka wo se love is a verb, it's a doing word. Yes, love no enya tenka keke e adwuma e neye ene no e ne ma be na ade chi ne ade sae mu enye se be mpasogro ne awo ne chop money yie eno de e physical things. Enyoma be ya mama ni panaten ka tosi atoba enye enyoma be ya mama ni panaten ka enye ne gie na ne ho asepe no na mpo ni pan ye bibi ma wa because sweetie, I appreciate what you did. Many so dia oye ma me no appreciation onso ko didi wo choba o da ni pan o edo na ase ana de osevo na ase mpo wo yiri ya no osevo wa na efe so no to da bia me friend say bia me nda bi ma friend no our marriage day mimi nda bia ana kwesere bia ana adam ye wedding no ye no fiado mimi nda o mimi nda bia ba na sa mimi nda no ma pebe bia tra abonyom kama na mpo anka mpo amadwetwa di anka ana mpo kwadu mpo na ma che di wo ana o da hye na no na so da hye we ano kwadwo na e de ani ja ba fie mimi nda na be ma na sports stadium na oba so nam dwom ana pa ne nyina na mo tete se da o tete fa no sa no aware so be tete nemo awade be bia yetimi nya ahoto nya anigye esanse ye won kabombu ayebo ya ware da no aware da ma awade have a marriage day na monye bibi sonko sa da no wa hono mi si so mi ababa obi rot ye fie kwesere bia o ya benkwan kasa enukusie na wa freni awufufuo kwesere bia na oni kura trase ne omo baba ko
omo di effect dede dodo na eje se edu anti mama na omo di nkomo sa na ye no anempo fiada bia betimi na oyere pia kotra baabi yesa bokọ wensa se koku bia na makonom baabi amunnim ho no betimi akosra ho aware adwuma aware adwuma kase na mo ye ne sere da bia maware no edore enti wokọ aware mu a manwen sha aware anya adwuma manwen sha aware baabi akonya ahonyade manwen sha aware baabi akopɛ de je aware ye adwuma mu ya na pa we na nwumra mu bɛyɛ enye awo empasogro ni sika yeye no de nka ho susuma ka de na atenkamu ye de na de wade na de me mpa abɔ no sɛ onyankopɔn ba ma susuma ka de a betimi ada wo dadi a kyerɛ ho kani na wa ma atenkamu pɔ ya bɛda wo dɔ ne ne gye ne sede adi a kyerɛ ho kani wo ma mo ye ne saa no a sɛ fie mu dwo a na ye bro no so adwo ye bro no so dwo a na o mem adwo o me bia ene gye nim no ifie mfie mu ni mfie mu so a ene gye nim no ifie awade mu sɛ aware to yi a na ye mani ene gye na wanyina aye mpanimpa aware ko yi a wadwuma kɔtɔ ye die ne mputu obo wadwuma mu sɛ aware to yi na ene gye wo mu a wa sɛ wona ma ho sɛ wo sa no ntum mo de an ye nya adwumaden emfa me ye ho e wa awade mu wodo aha na me do besie yiri sɛ me no adi nkomo bebre na ochina enya me pa e be hia edin yam je so e ni tekotego ka chi obi sɛ dwumade we koso won tan fa na fidie nto Adom TV no hwɛ nkranhyɛ mbrɛ woni nyame entina